Onua, Maame Mmoakye ma wo akwaaba de wo de wo ba Emergency Ghana TV so. Na maame bi reka n'asɛm wɔ ha, ne kasa ne ne nyamu nyinaa kyerɛ sɛ sɛ bio ɔyɛ ɔbaa kunafo na ne kunu wuiɛ akyire no, nsɛm a ɛsisi wɔ akyire deɛ ɔdɔfoɔ, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛna ɔbaa bi nso, ɔno nso deɛ, mmaa binom wɔn no wɔn ano nda na wɔbɛdi amanfoɔ atɛm a na wɔdɔ, wɔdɔ wiase nso wɔdɔ baako pɛ no, wɔadi no atɛm, wɔkɔ wakɔ akɔdi ne kunu atɛm ama nsunsuansoɔ kɛseɛ bi aba aba ne so a, afei na ɔsɛ sɛ yɛmpakyɛw nso ɛmu nsɛm te sɛn a, ɔno nso n'anim nisu a ɔreka n'asɛm, yɛnkɔ nkɔtie mu ne nyinaa mu nsɛm mmerɛ, na yɛba nso a, ɛbi san atoa so. Papa no ɔwɔ 26 years. 26 bɛrima anaa ɔbaa? Bɛrima. 26. Mpatsɔ na ɔbaa ɔbaa na ɔdi hɔ no nso yɛ 18 ti last yɛ 15. Na wɔn mu nea ɛsɛ fa ɔnfa 400 nkɔmɔ 4 million. Abusua no tra aseɛ no. Mm. Yɛkɔ di 40 days 40 days no. Wo kunu wu yɛ mfie sɛ ni. 6 years ni. Na sɛ 26 deɛ ɛm sɛ ɔsi ɔyɛ adwuma. Ah, ɔwɔ Accra ne bra baako. Ɔyɛ adwuma. Ah. Ɛna 18. Afei this last year na owie. Nti yɛmfa ne sɛ wɔn mu mmienu mpo. Mm. Ɛna so ɔyɛ wo ho adeɛ anaa? Mepa kyɛw ayi, ɔyɛ me ho adeɛ. Sɛ wowɔ abusua. Mepa kyɛw ayi. Na wade ato w'abusuafoɔ anim kakra. Ah, me, eh, eh, Wo ne w'abusuafoɔ mu baa so wɔn nyinaa bɛtena ase ɛma yɛyɛ ayi no nyinaa wɔn te hɔ wele no. Me pa kyɛw, me papa koraa di m'akyi ma yɛkɔ kurom hɔ. Aha, nti adɛn na mo nkɔfrɛ bɛrima no yɛ dɛn ni? Ɔyɛ fantini, me nso meyɛ fantini. Aha, na agyapadeɛ no wɔ hene? Ɛwɔ asafo, baako wɔ asafo. Na na plot bi nso wɔ aprade. Mm. Ɛnde wɔn ade wɔn pɛ kɔtɔn. Mhm. Deɛ wɔn kɔtɔn nti me papa bɛɛ mu no na ɔkaa sɛ ɔmpɛ ma nso. Nti me mm. sika no deɛ ayɛ bia mentwa so. Yɛkɔ na nipa ko nso ato aduru ayi na mm. papa kan na metwa so. Mhm, nti na kyɛ abɛka adwuma mu adeɛ no na papa bisa sɛ na adwuma mu mo yɛ ndɛ mo sɛ every mm. month bia no wode mm. nkwadaa no sika bɛba mm-hmm. ɛno ne ayɛ ɛno no so na me so mekyerɛ sɛ sɛbi sɛbi yɛn nyinaa sista yɛn nyinaa yɛ mpanyimfoɔ wate aseɛ ɛti nka asɛm wei ne baa saa na ɛsɛ nka akɔhunu wowɔ abusua oh, wɔn nyinaa nim ɛna deɛ na wɔn aka ɛna mekyerɛ sɛ wofrɛ bi akwadaa no wɔn akɔ no hɔ Me ba no deɛ mea makɔ hɔ. 26 years no wɔne deɛ ɔwɔ restaurant hɔ no wɔn mfie sɛn. Oh ɔno yɛ panimu. Ɔwɔ mfie sɛn. Ne age ne mu na. Adan ne ana ɔma ɔma wɔn ara nkɔ ne brother hɔ. Mm. Sɛ bra mepakyɛw ka yɛ sika ne me nua no ɔkɔ sukuu ti nka bosome aso nka mebɛgye no nso so ɛnka mmoa. Ma mpakyɛw ɔno wɔ ni ha ɔwɔ Accra nti deɛ ɔtɔ so mmienu no ɔno ampo fifi no kaa sɛ yɛ a wɔmmra. Na ɔbɛtɔ provisions na ayi ma no de akɔ. Megya no kwan ma ɔkɔ a, ɔmfa hwee mma. Because Wɔse saa asɛm wei mɛsane sɛ ama no, saa mama. adeɛ wei no, ɔn sɛ saa adeɛ wei no, ɛkɔbaa sɛ ɔne ne nuanom na ɛdili a, ka yɛ bɛta. Mama. Aberewa mɛsrɛ wei deɛ memmrɛ mu kakra yɛbrɛ no so adeɛ mm. eh, fifi ne yɛne ne kasae mm. ba sɛnea ɔsi ɛkasa no kyerɛ sɛ mm. ɔnni dɔ bi ɛmma eh, ne nua maame ɛma no ɛsiane sɛ ɔyɛ a wɔse maame ne ma no ɛna baako baa hɔ memaa no sika ɛna ɔde kɔtoo kyakya ɛnam sɛ wohu sɛ ɔde kɔto kyakya na woka sɛ maame ma a wonka sɛ me nuanom baa me hɔ mm. wo sɛ maame ma nte how a na wɔsi ɛka ne nsɛm no kyerɛ sɛ ɔno ɔmfa maame ma saa na ɛte Deɛ na mepɛ ne sɛ sɛ ɛwele no wɔbɛkae ne fie hɔ ɛna wɔn se wɔne ne nuanom mfa anaa papa no wanyɛ will wanyɛ will na yɛ dɛn wɔn na etwa sɛ ntwama no abusua no abusua bɛyɛ yɛkɔ kurom hɔ no yɛkɔ sie no abusua pɛn ne ne kaa sɛ me kunu ne nua baako maame nua ma baako wɔ ase wɔn ase nti wɔn nyina na wɔnhwɛ nneɛma bi a papa no wɔ no na wɔn nyɛ wɔn nyɛ nti deɛ mete ya no sɛ papa no koraa na ɛka kyerɛ me sɛ wɔn atɔn aprade plot na mesɛ hwan na edi anim na sɛ deɛ odi adeɛ no last born no a odi adeɛ no ɔno ɛna sign paper no de maa wɔn nti me ne papa kɔɔ plot no so na sɛ yɛato adu a te sɛ na wɔn ato no dada wɔn ato te sɛ sɛ no dan paa na yɛde yɛn mu ama mepa kyɛw deɛ mepɛ sɛ mo yɛ sɛ mmea menni hɔ deɛ mema no wɔn ntumi nkɔ hɔ Okay. Wɔn suro. Ɛ nwa nwa. Mm. Sɛ waa wonni hɔ a wo mma no ntumi nkɔ wɔn brada. Wɔn brada hɔ. Mm-hmm. Ɛnkyɛ sɛ mo ano communication no ne wo ne ne mma no na yɛbɔ mpa yɛ sɛ. Eh. Hello. Hello, Fifi. Yeah. Fi, me pa kyɛ wo maame ni o. Yo, Maame. Aberewa guy ɛwɔ Agyapa TV so. Aha, mommy. Ɛdeɛ fi ɛɛ mi sɛ Sister Comfort aba ha. Ɛde asɛm bi aba abɛto wo maame ɛne m'abadwafoɔ anim. Na asɛm no metie no ayɛ sɛ yɛ a na metaa ba mo hɔnom side hɔ. Na menim wo kakraa bi, m'adamfo bi na introduce wo maa me. Na asɛm no asɛ mente aseɛ papa. Wɔkyerɛ sɛ wo nua, wo step father anaasɛ wo papa yɛ a ɛmma asɛ wompɛ nkwadaa no anim ahwɛ. Ɛyɛ nokorɛ? Asɛ me mpɛ nkwadaa no anim ahwɛ. Ae, nkwadaa no ba wo hɔ koraa no a, instead sɛ mo papa agyapadeɛ no, ka wobɛpɛ kakra bi ama wɔn mo, na nka wɔn mo de akɔ sukuu no, wɔn mo ba hɔ a na wopam wɔn mo. Nti me me yɛɛ sɛ asɛm wei nyɛ nokorɛ, mepɛ sɛ mebisa wo. Ɛɛ mɔmi mpacho ɛnyɛ nokorɛ. Nkwadaa no sɛ wɔn mpa mo, nkwadaa no mpo wɔn ma ha, wɔn ma ha. Enti no ɛɛ mepatwɔ fifi wei deɛ mesrɛ wo ɛɛ sɛ yɛ sɛ ɛwɔ sika bi a ɛsɛ ɔde ma wɔn mu every month. Mepatwɔ yɛ ana wode ma wɔn mu deɛ papa. Ɛɛ mepatwɔ na mede mɔ wɔn bɛt asɛ nneɛma mu yɛ den kakra ɛna me phone so yɛ abira me charge me phone no obi bɛ fa me phone no eti Christmas mu na me ɔfrɛ me na me so mo mi me phone yɛrɛ Okay. Sika ma wɔte me nka akyerɛ no. Okay. Nti mɛ send no sika. Okay. Nti adeɛ kyeeɛ no, werɛ fi maa nti the following day na me send no 5 million. Nti wɔn a anwummerɛ bɛyɛ 9 o'clock ma bɛdidi koraa na ɔfrɛ me. Na ɔsɛ afi sika a wɔde send me nsɛ so nam so wɔn mi. Nti mpatwa mɛfa send ne nka ho. Ɛɛ ɛna wo ɛ ɔyɛ bɛyɛ November wɔn send me sika nam so wɔn mi. Sɛ na mɛfa nka ho. Mekɔ mi akasa mi wɔn fa mi mu yɛ mi ya. Ɛ ɛ ɛna ɛ nkura ne sika no ɛna ɛna sɛ mo bɛ bɛtena mi nkura ne sika sɛm bia wɔn ne mi ɛ ɛnya problem saa because mi nkura no mi nfa mu wɔn mɔmi ha yɛ wɔ nkura young young girls na kɔ na mo yɛ adwuma obi na ɔba sɛ mo ma pa mo ne da wagya sɛ ma nkura ne ba wɔn ma nkura ne ba ne ka na ne ba baako bi akora ne ba ha wɔn ma ne sika mɔmi no da akɔbɔ kyakya mɔmi no to ɔno yɛ awɛ mi ne akora bi any problem nkɔfɔ ma akora mo ba se kura ma yɛ yɛ go ɔmo. Ɛnti sɛ sɛ ɛnti sɛ sɛ fifi. Mɔmi mpatsɔ mi tie. Wei deɛ mesrɛ wo ɔdawuroma ɛm sɛ maame wɔ ahohiahia mu wɔ nkwaraa no fa mu n sɛ dade nso awu nti mesrɛ wo sɛ bosome 2 na amfa sika nkɔma no anaa 3 a anaasɛ mesrɛ wo mepa kyɛw sɛnde sika ma maame. Mi mi ntwa wa no mpo nka mi ni problem ka sika paa mi pɛ sɛ ka mo ma yɛ third party ka mi de sika na sɛ na mo ka mo de ama no. Mepa kyɛw nka mepɛ ne saa. Sika na ayɛ na sɛ de bia trouble trouble. Ah, Fifi. Na ɔde ɛkɔ a na ɔde ɛkɔ a. Fi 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 fi. Asɛm yi a wɔka ne sɛsi a m'ani agye paa. Yɛpɔn a mɛfrɛ wo na yɛde nɔmba bi ama wo. Na mepakyɛw tie me fi tie me. Yɛpɔn a mɛfrɛ wo na wode nɔm mede nɔmba bi ama wo. Wa wo me maame me me nɔmba mede bɛma wo. Na sɛ bosome 2 deɛ na wo nsɛnde yɛ di kan sɛnde ma yɛ adwuma mu ha. Na after that no bosome biara no sɛnde ma yɛ wate. Ɛmɔ mi mi ni problem nyame adum ɔkyerɛ kora mi ti ma sɛn ne one month bi ama mi ni problem. Ah one month deɛ fifi nso a. Mɔmi no ɔno ɔno ɔfa respect ma yɛ. Fifi mi pa kyɛw one month one month mi pa kyɛw nso a why. Majɔse. Mi pa kyɛw ɛkyina wo sɛn de a one month deɛ di nso a fi o maame sɛdeɛ mi ti wei ɔbaa kakraka te sɛ mi na o sɛn de one month ama mi ne nkwadaa yi ɛbɛboa. W'ani die mu ada. Mesrɛ wo sɛnde dodo kakra ma me kyina wai. Ɛɛ mo me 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 bɔ mpaeɛ deɛ bɛsi no mo bɛte me ka me ni problem. Mepakyɛ yɛ kwane a mɛfrɛ wo mekɔ office a mɛfrɛ wo wai. Mepakyɛ mpakyɛ mo mate. Nyame nhyira wo Agyapa TV so na wohwɛ yɛ no. Ɛɛ me ma ma like mo nti me follow mo. Meda ase meda ase yɛkɔ office a mɛfrɛ wo na yɛne na twetwe nkɔmmɔ. Ewiase sika wo sereɛ yɛde ma wo. Wo muna gye nso a yɛde ma wo. Bɛn mɛ muna agye deɛ mɛsere na magye. Ah, mepa kyɛw. Nana bi, sister. Mepa kyɛw, woyɛ okay? Woyɛ okay? Twɛn me office hɔ. Yɛ ba sisi a, why? God. Pakyɛw kɛntɛn ho ne yɛbrɛ no. Atam tam korakɔ. Kɛntɛn ho ma me wate. Na kasa den, mesrɛ wo. Mepa kyɛw wo din no ma me. Mpakyɛw frɛ me Dora. Dora, mpakyɛw firi he na ɛbae? Mefiri Atwemabɔ Food. Atwemabɔ Food. Mpakyɛw. Ɛyɛ de asɛm na asi. Mpakyɛw ɛyɛ akyɛw pa na mede bɛdaa mo ama moapa Nana Yaa Mike ɛne ne kɔmfoɔ eh, Nana Yaa Mike ɛne Nana Baafoɔ Kantinka. Mmerɛ atwam ɛyɛ eh, 4 years ago, mekasa tiaa wɔn ɛwɔ afidie so ɛwɔ Adum. Asɛm wei mente aseɛ. Yɛmpa hwan akyɛw maame? Nana Yaa Mike. Nana Yaa Mike, adɛn nti na yɛmpa no akyɛw? Maame paatwɔ me eh, ntɔka ntawantawa baa yɛn ntam ɛma me kasa tiaa no ɛma me kɔ gyinaa afidie so guu n'anim ase. Afidie bɛɛ so na akɔ guu n'anim ase? Paatwɔ Esdra FM. Adɛn na wankɔ Esdra na wankɔ ka saa asɛm no wɔ hɔ? Paatwɔ me nim sɛ mo ara na mo bɛtumi aboa me na mo Because eh, yɛ a na wiase nokorɛ yɛ baako o. Wakɔ afidie bi so akɔ didi panyini bi atɛm. Wɔn sɛ nka akɔ saa afidie no so baabi a ɛkyekyere aboa no. Ɛhɔ a na yɛdɛ baabi a yɛdɛ yɛ ɛyɛ bi a ɛkyekyere aboa no ɛhɔ a na yɛsane no. Eti wo nkɔtɔ bɔɔdeɛ wɔ de kyerɛ mo so na wo ma aba ntɛmɛdwa mu mɛka sɛ sei ne sei. O ta seɛ ɔkɔ didi wɔn ata na ne kunu ne yere no. Maame patran. Ɛyɛ wo kunu. Me patran. Ɛna wadidi n'atam. Me patran. Ada na ɔbaa kamakama adidi wo kunu atam. Maame patran abufuo na ɛbaeɛ ɛna adamfosɛm nti. Abufuo wasɛm wei sɛ ɛgi sɛ kyena. Ɛnɛ mi ntimi. Ɛnɛ mi ntimi. Yɛ brɛ no ɔho. Esua. Mine yɛfrɛ ne sɛn? Nana yɛ Mike. Ɛna hwan? Ɔno nko a. Me ɛ wobɛba bosom di. Nana yɛ Mike yɛsrɛ wo nana w'ani die mu ɛkyena yɛne wo bɛkasa. Ɛnɛ deɛ yɛ brɛ no ɛkwan a yɛbɛpa so yɛfa so ne wo kasa no ɛyɛ me sɛ ɛde bɛyɛ mmirika mmirika ɛna sɛbi woyɛ panyini Nti yɛde anidie ma wo. Wo a wobɛhu Nana Yaa Mike biara, ɔse kyena yɛtena ase a ɔnhwɛ yɛn na ɔnye ne pa kyɛw. Maame gye sɛ kyena ba. Ɛnɛ yɛntumi nka. Aka sima num na mapɔn. Ah, nti kyena nyame yɛ adom a. Anɔpa bi ka ɔka me turo asɛm wei agu baabi koraa. Because ɔnyɛ ha na akɔka ano. Yɛ a mom yɛnto yɛn bo ase. Bɛrima a ɔda wo so ɛne wo yɛ biribi. Sɛbi wo ne ne wɔ ma. anaa wadidi n'atam wo ho nso ɛfɛ ɛna ɛsɛ ɔdidi bɛrima atam me mete wɔ me didi bɛrima atam da o sɛ me mɛdidi bɛrima atam da afidie wɔ nka mentumi ntena so da wabɔ da wada na mese wabɔ da wada ka mentumi ntena so Mo te aseɛ? Ɛma yɛde ahyɛ ɔkyena. Eti yɛsrɛ wa da ka akyire ɛkyena. First case. Na waba first case why? Na yɛka ama why? Enidi bɛrima atam da. Didi bɛrima atam a. Pastor pastor yɛnkɔ. Aberewa ɛnam yɛ brɛ no a waka ne nti meka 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 mmienu abom ayɛ no baako. Meka uh, yɛ sister comfort deɛ a ɔde fifi ɛbaa ha na afei nso uh, Mr. Agya Boakye. Agya Boakye deɛ meka meka de abom ne nyinaa ne sɛ meka akyerɛ obiara ma no ate aseɛ nnɛ mhm. ewiase obiara bɛwu enti sɛ obi efiri mu a hwɛ hunu sɛ ne mma a aka akyire no mhm. wonyɛ wɔn mu bɔne aberewa deɛ ɛya ne sɛ sɛ obi ayɛ kua adwuma anaa wagya agyapadeɛ mhm. na wafiri mu na afei ne mma Moatumi adi wɔn ani na moagye adeɛ no. Agya Boakye deɛ ɛyɛ 8 acres. Wɔse ɔntumi nka ho asɛm. Bible sɛ ɔyɛ ne yie a nka ɔne mo nte anaa? Nka tiawa aberewa n'asɛm ɔda a nka ɔbɛkyerɛ mu tiawa ɛwɔ afidie yi so. But mennim deɛ ɛyɛ ɛyɛ a wɔse a wo deɛ na ɔbɔ ɔmaame amaneɛ ɔbɔ n'abusuapanyin amaneɛ. Mɛsrɛ 8 acres ɔmfa no mma no ne mma no na wɔn nhwɛ na ɛnyɔ. Afei Fifi nso w'ano ɔdɛ saa ne yɛhwehwɛ sɛ wobɛtumi yɛkɔ office yɛ ne wo kasa a wobɛtumi yɛde so na biribiara yɛ kama. Meda ase. Hello, Aberewa. Papa. Awie yi, ma menkyia wo ne w'abadwafoɔ ne w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinara. Yeah. Mo Ɛɛ, awiei, Kwadwo Yehowa, me din ho hia me na merekasa yi, fi Kukura so wɔ Central Region. Good. Me Fifi deɛ no na maka kakra. Mm. Maa nokorɛ nie, Fifi yɛ aberantewa bi a n'ano ɔdɛ. Na nka ɛwɔ sɛ Fiifi ahokyerɛ baeɛ no a, sika a na nka ɛsɛ sɛ ɔde ma ne maame ama ɔde hwɛ ne nuanom no, ɛmma waawaa anaasɛ ɛmma ne bra ano no, na nka ɛwɔ sɛ ɔfrɛ ne maame na ka kyerɛ no sɛ, Ma, ebia ahokyerɛ a ato me ni, enti na amma sika no ɛmma me bra ano ne bra ano no. Enti mesrɛ wo, nya aboterɛ ma me, na sɛ yɛsi mmerɛ pa mu a, nea abɛsen nyinaa mede bɛma wo. Wei, ɛyɛ asɛm bi a na nka ɛsɛ sɛ Fiifi ka. Na wontena hɔ sɛ wo maame no ankasa mfrɛ wo ansa ana? Ɔno fiifi no ɔtoɔ no sɛ biribi hia no a, obi na ɛbɛsrɛ no sɛ biribi hia no nti ɔnkɔ nkɔyɛ anaa? Nti yɛbɛsrɛ ne kasa a waka no dɛdɛɛdɛ no ɔnhwɛ na ɔnni ne bɔhyɛ so na biribiara no bɛ no. Hello. Hello. Yeah, me bacha odin ni baabi akasa firi. Asa me kasa firi ayi kɔkɔben. Bacha yɛn kɔ. Ɔhwɛfoɔ yɛsrɛ wo ada yɛbrɛ no ayɛ pe. Onua sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛahwɛ story no ama no ɛsɛ no me nso yɛ second case yi a abaayewa wadidi ne kunu atɛm a ɛsi ade awaregya yɛ abɛn wonim sɛ bɛɛma no dɔ no dɛn nti na wobɛkɔ akɔdidi bɛɛma yi a wodɔ no yi atɛm ama awaregya yɛ ɛbɛba Hwɛ nsɛm bi wɔ hɔ a yɛnya aboterɛ ma yɛn ho o, hmm. Sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a, mom yɛnya aboterɛ ma yɛn ho. Asɛm bi wɔ hɔ nsɛ koraa no a, ɛyɛ efie asɛm. Nso yɛnya ma yɛn ho so ara ne yɛde aba program so anaasɛ yɛde aba TV so. Nti nsɛm bi wɔ hɔ nso a, mom yɛnya aboterɛ mfa mma yɛn ho ne yɛntena ase wɔ fie na mo ankasa monsiesie. Ɛnyɛ nsɛm nyinaa na ɛwɔ sɛ wonsɔre ma wo ho so mfa mmɛtena TV so ma wo nka. Isei ɔdi wo kunu atsɛm yi. Isei sɛ yɛka ara na sɛ still naa okunu yi sɛ ɔnntse ase a, ɔbɛyɛ ne dɛn? Sɛ yɛka ara na sɛ bɛrima yi sɛ ɔnntse ase a, me nua baa ɔbɛyɛ ne dɛn? Ntsi mom yɛngyae sɛ bɛrima no dɔ no a, mbue w'ano nndi atsɛm. Na bɛrima koraa deɛ ɔbaa wokɔdi n'atsɛm ayɛ dɛn eh? Wokɔdi n'atsɛm ayɛ dɛn? Womfɛr adeɛ. Bɛrima deɛ nni kwan sɛ wondi n'atsɛm o. Bɛrima, nni bɛrima atɛm da, me nua baa. Deɛ ɔbɛ, ɔde bɛyɛ wo biara no, nkasa ntia no, ɛsiane sɛ ɛyɛ wɔn wɔn mfe mpadeɛ ne ayie a yɛde bɔɔ yɛn nti, mo yɛmma yɛn ani nda hɔ. Ɛns, ɛne ɛyɛ first case yi a yɛn nua bɛrima yi nso agye ɛyɛ mmofra agyapadeɛ yi a ɔ, ɛ, ɛ, nkwadaa yi ba hɔ sɛ wɔn reba abɛgye wɔn provision sika a, ɔse mede bɛsɛn, mede bɛsɛn. Mo yɛmma yɛn ani nda hɔ, na wo ara wo nuanom, sɛ wɔde akɔ akɔto kyakya koraa no a, ɛyɛ wo ara wo nuanom a. Obi wɔ hɔ nso onua a ɔyɛ na ɔmpɛ sɛ ne nuanom bɛbɛn wɔn, nso yɛ den ara a, boa wo nua. Sɛ asɛm bi asi w'abrabɔ mu seesei a, wobɛsan de w'akyi asi kuntu hwan a, w'akyi ara na ɛkɔ. Nti mom yɛmma yɛn ani nda hɔ wɔ saa story wei ho paa. Mede wo bɛsia. Mesrɛ sɛ wobɛ like, share, subscribe, feedback biara no, mede bɛba abɛsom m'atiefo. Me din ara ne Queen Blings. Makra wo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Corplan to tackle this problem. So Corplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Corplan is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Corplan for your next online transaction? Visit us at www.corplan.corplantechnologies.com.